Vanessa Ake Yedamwase papa Educhimwa Gloria and so ewa happy ya munyina mobomo mami chidom Lion Rocks Big Girls bro wano so ejina mu papa Yedamwase Obapa Christy Wabapa Christy yate wonka chewo Filippo kwabre kasemu eno no so dini juma ono so aba ewie munyina eboy abena de pa ewa ha Yedamwase Mary Boateng Ochre enso ewo mubi na fe adofo a wonum aka yafa ye baba wa na yini to so my Sandra amwa eda sema bena so mpade komode o ya de ma ye fe ye bayi ye hwe ya MC ana ha obi ba esemekun wo se still edienti betra atra obi fro obi no obi mfre obi ze mama Africa watrase me mama ka nkyere me se na me blaze ya black teta ho me ho fa onyo na be ka kyere ye me pame ho ena me me kan wa yini ni blaze ya me tete wa black enye we suntu na me woro na me nufu atwifo me gina mwai ti wo odi entete ho fe no me dem pede tete obi a wawo ne ba esemekun wo se still edi enti be tra atra muhuna mon kan chene se Sompa Nkomo yesi edanase ne oye no ye fe ye ni je ho ana nyankopon hira no papa apane adofo aka nyina okatachie tuga akwesi official ene wo mo a omo fa ye videos no mu duete ya me hira wo mu nyina ebo amadwuma no ekonanim na ye baketo aidie ene wo beche wo mu nyina agire me hyeda to mensa e ma ne ba show yi so da bi obia erade hira no papa eda umase ene ya wada tete mane akasa kire mema asem no ye emere ye ni nkaso abi ye pictures no way emere ye ni nkaso Bible asem bi okan ya to bo ase ne beba Bible asem bi okan ye o si oso wa eye nada na ahofe enso ye ehuhudie ewo mebusem itredu asaba ako chichemu duba no oyere pa wan ne benya wo ho oso wa ye nada ahofe ye ehuhudie no ba pade wan ne benya ye kase mere ye ni oka oso wa ye nada ahofe ye ehuhudie na ejina ho ma niam abebiri oba ne toso oba me wonufuo oba oye kokko oba osowa saa niam ni nyina ye kabomu a ye kase oyosowa na wo se ni nyina ye nada na oba osure wurade ono ne oba papa ye se ka no ho asem eti se oye wo saa quality si nyina eto kase enufu kase watermelon ene niam nyina wo bi na wabra bonya emwa na mere ye ni nkaso sanse unufu no ebesam wa wo ba ko mienu afi na etwifom otofa akon ho na wo ba no wasom wo ba nso bema onum unufu wo twe unufu se saa na unufu ai se hata ebetimi kwa de atwa kwabrani ani so enso ne unufu na gina wo pa wo a ne mu odu etwam ebre eti wo ba susu peja wabeti na susu dada wo ho na wo tukula no ebesam wo todoso eni kotodwe yade eni sisi yade eni etambe birebe eni nam wo toso a wo tapa wo brastepa me a meti a me di adanse me to nyankura to me woto ne kade yen a yeto so ye tapa eta wom enti no wenya dia
enu ti ese wo beku yen sa wo to so nti wo beku yen abekrim ye de atofom ehu ne ma ho eti to boase na susu na mere yamfa picture into so ne hwade ya Grace yam aha ya mama ne mra kakre Dina Beauty Hospital baby I wanna he bantoma se na ye saloon se na ye dan aye adehia mo bantama eya monka edan hu history kakra nkyere na utumi se sisuo no bantama pa kuro mfimfia Dina Beauty Hospital sie no na eye ejira mu pa enne sabi wo hwe se de etie ya menyi ni se saloon no kra eda wo ho Beauty Hospital kro menyi ni se da wo ho eti tobo na bola so kase da ho no wono so no etwompia wa bekwa mu mra ye ya bekwa no kotodwenu a eda bola no so no wono na ne wo ye twompia won kwa no mu a wo jiri din ene kwa hwe na wiye empete kokosechi wo burubin wonum sani di ba kororo kokosechi pete na ba ko suri wo burubin every any kaso minua ba to boase na bra fom wate na wuti na mutodo gina so dodo onse be ma bi antumi ma wanim to bo o ma wure ise gran e ma we bi ofia mani tua yen yembu som se na mo ye den na se bi son ohoro mo twe mo wure ise gran e tu nkrofo adi won be de aka fufuo pike unianu mo ma wa mo ma wure ya ohu because entry wide hey am I ready to say kwa no busu afo pike wa ha o obone ma me akiri dom amesaba mo wire bi che kwa no me sa mo wire no be ba fi afufuo mi nida because so gini ja lady na abram pa be 22 trum wo ye nipa asanwa wo 22 to eti fi ha ko se ma wo be ka fufuo no eh abi je mu na mani o me mu afi na mo be wale emre ye ni kaso Dina Beauty Hospital bantama enne wo hwe de we ana ma ye dan no tumi sa brosai sa bre no saloon a chese na ya brosai mi kuro ma chim dan si bia ba bi oni e friend aduru obi aba aduru ho no ye keka na nya sem ketoa ye kura ye mayo a ye sisi so Unity Club no sata me madam for resi adwa pani ye kwa ni enyo bi ne ekono ma ne asesa ma ya obi asesa ne din se be ya madam for resi kura de ne de aka ne so be si ne na me ye frɛ na esi ba onyowa me na me de sa din no e ma no na adwa pani so ma mani bi na ya na adwa pani no ni rafi no no wa bɔ e resi din na nka so ya me se e wo de edin ya de frɛ na na ne buafu still anu ana wo de frɛ no se be ya mugu na ya kye no no na ni ma no ho so and the Unity Club we nyina e dai Star Night Club no kuma se kura se na bi wo ha wo enche kula ba ku kura na e frɛ ne sei de ne wo di pa Killer V no podium ubesa Killer V ubesa anyway enti to po na platform mebusem ka anase emi se ewo Jeremiah oso ba wo na ase jeje nkawa ye nya de sa ewini ani che bi gu ye nan se wom platform ebre ni kaso me se wo betwam satete wo bona biscuit be e ba so ye kwanta kwa wo mpra to mirika ni bi agiro ko tobi na to mirika ka ho ye ya di kwase asem pe ni e bojus obi ba ma kie fa hu nyina to fom ye be suje si ama enne bona biscuit wo ho
and no kind of digestive and so by ye. Ukosra umprano antoja digestive amawa. Natures one guy. And a mercury bob. And so by ye. What the board them and then Yamana then. White. Na there best candy and the best. Now those are when you make night day. I sing. When you must sing it to say, dear good confess your yes. It's your mirror. Abaya. Brafum. I be there to tell me. I bet your wisdom. Yeah, Juma, my lady. Na emre, ye ninka so. My lady in Pabwa be near Fenu Panka. Ah, now I want to tintin and won't take as I'm the mamma and papa tea telling tea. That's right. And a post so be Kuran, Panka me want to hear. You want to tintin on theatre. Opanka. Would it be? Oh. Ah. Now I remember those days, you know, say, we beat me do fool woman strong to a room. Koto Panka India. And my year back. Oh. My lady, at Chia, Quabranidi be you crum or barns so near only a mad dear, dear. Joe at Chia, be you crum. Yo. And I near draws to be a friend Saint Marky. And a body to be a friend Anita. And it love one and if I say. Atale. And don't be a walk with us and Quasiasam. A chum. Ah. Yanning and I pan Amadema won't. That's right. Tutorials Amadema and what you a Juma bar. My lady na said, yes, share a dia cassia will Kumasi. You. Masiadum. Kumasia Dum. Crofrum. Bantama. Swame. Ashtown no many idea. You was say. When they see self, you know more. Oh, sorry, I'm at Bantama. At the dying one go. A doom one I would say a doom now, the go and number breveno. Ashtown, ye get, and I'm here, mine at the dying one go. You sound say a word jammer. One nana will see self, you know, oh, qua. When you are not just a bro, you need castle. That be. Now, my lady, a money be the Anna, a man, a mobile. Question. From 20 to 30 100 year, ya na mujina mukakra. My lady, what track 31 as I say, Oko America. Per research via my unya 36 years, crana oko antineta, na brofi bu anichi. When ye now baba war. Enti abusuya ye kasemre ye nin kaswa, e ye no kwasem pa. She e bimu si so. And near ma, the agris diabetes. Yagres, already I am more time. Ah, no punk and you mother. When your punko, when your punka share. Yagres, it is Saudi, I would have Oban, what we are to a soda. O punkai, about a chile to narrow a equal quack, your father be a mother cool. Your mother who Google punka swap. What piran on your backwa, a ye beauty. Malina connected no in cra escafono mono to smiling banks. Na nya secretary. Shenesen why ye nyina ye pube he. But smiling banks no say mazi fo na ya no mo ta hihye. And then tim cry you hu ane yesrew. Na wo hwe said o musi decorate smiling banks na tissue year ewo mu no o ma ye ne say gold bi wo say sika na chi. Na said you must see a interior no nyasam ketua enne sanema we nyina no atwam a kyeresa wo dasani ubetwam emre ye ninka so se si aye ka say obi kura position bi wo baabi opani your position is not your possession to bo ase to me e kura odibi a kura na nye we japade ye dia shawonsa se fedi ni paso. And the fact that you are to rule people doesn't mean that you are the best of them. You do a synchro say, Diomosono, and just so now your papa chan will move. Baby, a yaquanya be a baby beba. Yes, what my hands are asafo. Became papa answer for my. I think I'm not telling my son one and our fridge one day. That's right. Yes, here my light off for 3 days, the crown fridge in the trouble. Yes, some and what didn't oh my. Yes, what didn't me, papa? I was a fool. Yes, one of fridge.
3 days. Yama lot of Obama Asbro. Now, my lady, dancing competition. We are with them. Yeah. Oh, shit, boogie now. Yes, what in a minute? Yes. Until so, when your penny be says, oh, 2 for a candy, what foam, ne, the old banana. It tells us, baby, oh, Jana, or your guys, seminal, what chum. Until your best, you to know, and they are pedodo. I don't think I'm a year who say, I will not someone called a great grand gas. Sometimes I see Chinese trousers, Makajas and trousers hanging in Biaba. Usha, hanging was a socks white. Yes, what you chromo him, abba. What chromo him, baba? What is address in your son? I could not any quatrampana. Omono, Titiblemo. She, Eddie, Abusia, your best repeat. Dear, we piano, man, and qua. Jenna. Because a brave bankrophobia don't we a domat, tea, almost. Now, one more. My lady, a cacatate present a view, Croma, come a giant to. Sir, or catcher and a boy said, Momo menu. Are they? Or no one so cranny, a demi, you may be sharing and so. Emma, and who can you? Chessa, a go to your point. Or my momentum swamp. For close to a year. Oh, Bonnie, I take him. Jana Soyani, who may Jana so. Oh, my lady, by all the duffels, I Jana the last. Now, there was a day benight Numtunica see be per cry by Bessel. Now, overseas any panos who come say. I'm a friend, Boama. You say ye here producer, no, Buza Bomas and a wine and no Cassara, no pony penny. Well. And I'm so catch and say, and never once I quite be so. Menancasa, and I'm who said a brave way no, in castle. So we share will be a man yana basabasa. We share will be a Fenidiano woman nipa, ne brave ba, a one share over toffum no. Yes, oh, who's Sania? My lady Yankopon shower. I'm running castle. My one tree a boss say. First, it draws the Asian in aye. Sumina. And then I tell moon I was so. And cry shy dunya. One run to a war, a child 2 more. Ye my gammy, a bedroom baby no. Yana is all my ragu I answered Ross. It is so much sober. A bedroom bed won't be a Japadian, but yes, I want to. Now for done it, damn. My Nana and sign. Nasa. I just is a jump on the timber. I'm learning castle. If you cry me. Ye ninka so ampa. Ayano crapa, SMA, ye ninka so. Now, so any panel send a woman names idea we say. Ah, you said, be a fair, we are say, a dear aboyable. Young penny fire, ye better woman, no one fry and tomorrow, no one shes it. No one front tomorrow. Now, Yakata swallow, I a bus. Now, Yakata swallow, not a true form. So one more as some or share. One more cup by yapim pamwa. You trini pimpini say yes, sir. Nanka and Nanka Micrami Sebi. Nanka Yasam Kitwa. Afro wig in Moniade. Na one more as son of woman to my Akatasway. Akatasway. A chief from say, and one more as sir. Now a good drew babyano. Yana none no mutim could no one with this and near jungle. No one say so she. Ne do ye mamma no personal. One must be to say, yes, ye poyam. So, mammy, so what? You see, I, you see. So, why? Yes, you soon, and so, mammy, so why you soon will be a nature, so won't come home, baby. I don't want you so, ya. I'm a son and a cannon and a chum. I'm a nan swap bay. A bad bay, yeah, and I'm not normally a mamma. Ah, and that dear, and my bad num to say, friends, one more woman is what woman can use so my mom say, Tony. Who can say use what you made it be was I told you. One must say, Tony, and yet the employer who ye Tony. Nasani a tea piano, what Tony, where an answer opening on where name woman of that channel, changing her at the walk room. Everybody be a miamity, yena. So, mammy, what I did, now we should be. Hey, city hotel. Now you war a dead war. Send me no, I never town more.
na wa person na twa photo na rama no way so mama ade aboye bi de yen fence wo na kai e experience wo bo bra na nya bra boni na mo wo experience woni na bi mo bi ka wo ti ye de ekabi city hotel disco nyina na yakobi yakobi kwakwasada fast sandwich so mama wo ko a friend say city hotel na wo boyfriend and I no call your group no ya talk craft sandwich am wan wi na onye oba ya osombo na ya Buccaneers club wo kwa akokọ ba akonko awodea wantimi wo wi na wantimi anwi a na ya so ya bag na ya dia ma wo no wana ko he eye ni gie na so ye gie ni no na ye nim nyansa wo ti ase ntse na wo fese wo ya na wo ye ni bia school kra wo nko da bi na ye de nyame ya do se ni enuan mo do so ntom na no de pie sogu ya no enti nyame kan se emre ye ni ka so oba ya wo si so ne ena meto no mu yi obi enu se akosho de fie manyini na so so no ese wo bo abro for me the champo abro 70 wo se wo bo abrabo no in such a way say obi ehu ohun say yes se bi wo si so no wo du hu ni wo tie o maame no papa ena ye tie maame ne ye papa no asem se wan tie wo mo asem a wo be nyine no se bi wo be ye kan bebe bia nware just within a say so my man na mo nyese bia mema ne mpayiro na so mo nu mo asem ene se na omusu na sitie no mema ne ma wo so hu ofo e no kra na bom no anyi se bi wo benyi se wo to be gu ti se enufuo nipa to egu pa wone ntu no ya friend say wo kira so no ene unufu no to be frank bedu be na be ma hwanpo enti ma ya tie bo ase na ya mra from ye kasa kire be ma te se ne be ma ye atantandie bi ye bia no enya asem ketwa na so twu mu tan oba wo ye flowers o e be duru nwumre na wa gogo te se ade wa ye vegetable enti ya sram ye ma no monto mbo ase ne wa na ma me bo ye be yie na obi aka se na me ma na e ye wa usu so fa me da ase ye da ase se champo nana brampa my lady emre ye ninkaso asem kesi Ghana BT hospital na betwam kono antuma bontes enya asem ketwa na se di yesi empomusi koba no ene ye mfa ho nya pe my lady ewiase asem no anu aka no enipa etwam se sunsum na me yase enipa bi ama wo mo matiri so titru ma bi ye se me ma de bebe nti enka ma de my lady e ma bi nim se omo ba ho kombe bafom de ntime kasa ne se oba nyini duru ejibi ama lady wo ye ne bibi enye ye di wotwam a friend so waboyere de ti but wo mano my lady mesi wo baby betimi abie na no kasa akire bemma to ho my lady onim se ono na me ade makwa misuro ni se my lady wo mu ye we nyina wo mu ze ni se ewiase be se yo so minim se base wo so wasori aginam on na wo so my lady onwini bibi ase bibi wo baabi ti e be sire ye nua manum se ema ayese flowers no sa no pan ye gusu no e fefefefe enwinu bedwo no na ayemre sa na mazuti obabi di na ho fa achi my lady okasa be ma ho na okasa nipa ho a ase wiase nyina ye ne dia enti ama wade kura wanya bi my lady minima bi a enei ankomu benya be ma kura wonni bi no konfa na no nto se ne mpra no ne keke oba no wo bi enam su baby oda na di enam ni sikanti no enei be ma nko penimpo no anyane so ne koda so nko benya aka be ma bi mra na kwa ma bi no no anwe no enei onya bi ni my lady na numu asem bi ti enya homaso se ne mowre gan my lady so de wo wani so ye ne dey yo trum ke kan so obetiti owie so de ba kokafu o san be kafu de be ya be kwa nyina my lady enti e be se ye nua manom ahomaso ani dwe kankan ni bi ye bi dadodo wo de ade bi ato ne nan se wo kan hwe a ontie watiche e de bia wonten on se bredru se o peso warote aso dem my lady basia na sofo bi so ye mmobo enu na condemn kan ha no onu break no nya daje unkwase ade bi ase bi ebru ye yi my lady wani enso ade bi a wo ye my lady edi wo na edi bi a wade a wo penachi no se be ma bi ti se piketi we na sa sorry usu humu no enei wo pese ka pike me ware pike wa hia enei
Who be say pike me ware. Na pike de onu don no se so nsem. Eno na me kan. Eti se pike ware wa malady. Enya mpa ba se na abekọ se ukọcha pike. Ukọ bomba se pike beto ase. Pike so esofo be da cham. Eno na me kan. Eti mpa ibo bebreba emaya bebregu ase pa wade nya. Eya dodo na wo musu ban boni bia. Omuda na di brebi. Ene ni abeya nsunsu so boni di owachi. Ti malady wo mu hwe o mabrabo yi. Omu hese di omu sini ni pe kasa yi. Na wanum wanu kasa do beko. Eno asan do beba. Eno na ma nipa emaya bebre ne na ma awade ho aye de ama omu. Adwuma kromu nya bi nye no. Ebi se osie nipa bia obu nipa bia tantande o na ye nipa. Enam na tali bia sebi wanya hye na odi spray bi papa bia gu no wunti no. Omu nipa bia la. E wasasi so. Na malady omu nim sa niema wo nyina omu konkohwe enna. Se woda na abehu se di owuo etie. Se wama ho so ne yesi ye kana wunti a wo de koba bia obi awuo. Na koko hunu se de enipa wa wie yete. Malady medema no si nano me wura hwe ya my pike na de ni spray bi begu hai malady enipa de enso ya nwe ya bon kan me se abrantie die etimeto manu mu ama na ya tibi beto nse hasan air condition na abrantie bi ade so aba enti nipa ne ya frɛ ya hu nipa o ya frɛ ya de bi enso nipa no fasi malady ntimi asi nipa nyina hwe ohun ye na mmerɛ ye ninka so otafrija aduana ba abrampa no yo bebo odua kum asem no ewra edi asem na mde abedai If cho ye chia musema ye kwan aba so one so my krama ewia na focus cho ye damase se mo ye kwan aba Sompa dwumadi Sompa Nkomo wacho Sompa Nkomo if cho madam Auntie Ann Adepa na see ye fa pizza embre ya ma me so ahenini see ye fa bro ne fa de brano mo wo fa he if cho ye pankro no alignment opposite the SDA church na market na chi on oh fine let's say hold the pizza nko oh ye cake yes I birthday cake ye wedding so ye wedding na ya capture my na akura na anim yetum na TV ni su anim tum timo so kan ye yimaye wo dress na ba dwuma ase de kota de asra edi no if I show ye location wo pankro no market alignment mo opposite the SDA church na ko ani ye wo na chesa mo ye pastries if I try ye wedding cake so ye wedding na order ya eno so mo ba be mo madam wo se friend say Auntie Ann and I'm waiting in the same first class kitchen in Cake City. Okay, my number. The number is 0546 38 59 98. Now why frozen? But you're from Abigail. No back or queer and buy. But you're Miss Senior. That gift. You more adophobia, Mubetchao. Oh, your chair customers. Or more moody, or more fire for your orders. You show Munina, and I say, some come my madam. Auntie Ann Adepa. You also pay was some pa one till program you crown my own to you. And they say, Jay. Oh, yeah, no, from Abigail. Papa to some mammy. Yes, or they are 28 misters as mammy will be queer you. Abako. Good at passing your doom can you also a froze there. But your friend gift to me, you now a chief. You who are the phobia of a child. I try a chair, madam. Adepa na ye chia omo order nyoma ma ye djuma koso okay so what is of nyama we ye dey also of man and now price of evangelist yo any other mass why some buy ya be ba why catch the pass ya on she da mechi ye da mass nyame nkam yo na che say we pizza and subesu ewo bibie mu na Abraham pa me de mfe mu bo bi edin de man ya ya no abe maso ebisun fo en kwa wo man so yetete ma 0551931931 0548931931 ebre ye nika so ti susu me ma metri so
na edenya na monsia da ho hello oba ma udini baby akasa free me asam go free to am yentie we body e kasa trema pa ene mai aba ensali ya susu mo we ene ta ko we ni uko ya pese di ko sample bit mami e dun ma for dem tan emi man crank twa mo ko e ni won ya tshise baby to my band to abon something oh mommy we are going to call it that no master make hello Ini Pizarro Oheneni Adazoa Pizarro ni mdodo kikesu yentie we Oheneni Golden Touch Babylon Police Station dan chef sabri udumadi Sompa Nkomo ekoso den bibia wutwam bia itigmadi na Oheneni na asoma odi abai emre ni nkaso no kwasem na se emre ni nkaso dia na hu behia se nipa nti na nipa ho enti se wo abagunu ana wo abayiwa na usiso na hu nipa bia wa asasi su a esese wo di oni di esefata na wo de mano na Oheneni wo benese yemi aba wo hu se bi kra wo twam ko baabi ebi aba bia wo kono wani ayira kwan no o frɛ ni mpokura busa ne sɛ ekwan kura he no na na de ne sɛ de dinti na de ba na wa hya ase ye niema bi asɛ di kredi asa anse na mfa kyerɛ wo na ye de so a nipa wo benyina tru baabi ya afɛ wo hu sɛ nka wo po bi kura ma na busa wasɛm na nso wo sɛ wunya enti emre ye ni nka so yenye nipa yie na Nyankopɔn moaye Oheneni Pizarro kikes makrao hello Nothing. Afternoon, Pachodin baby afri. Hello. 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 Pachodin yentie o. Yo, mekasa wa ofisia. Na what you know what kind of in fact, and ndika sampa. Na yes I want to aya bi oho ma senia ono o kana ja ba kana ja ma tabi mo ja ne yesronko na aburu mpa me panichopi me hiano na ma pa mi ne dun komo na me ka to ofisia na iwiasi ade ho mo no ebra ho ata na wo ma wodo ma hu da obra wa bi na dasi ya dasi pa uncle hello hello Good afternoon. Afternoon, Pachodin yentie o. Mekasa free. Tell me famous mekasa free asante atmabu. Yentie we. Oheneni akasa papa. Na waka se mama akama koma papa. Na medie Oheneni ni tie papa. Because Nyankopɔn won hia no nya ne kese ne dressing kwa ne kumi ene pɛ de o ti na sem pain no on fa sem ni hita lo kweda no de to abronpa Nyankopɔn hia mo no mama akomɔden ne ne nkomo a ye die asem a ye kan embre ini kaso ampa min peni bi ana min wadum na me ye na ni fa company ni ntuga enne papa no oko di krom yakọ yi a yakọ hwe ye foto pra woni bi oda busia fie voice yi wo penipa ebre yini kaso Oheneni Nyankopɔn hia no apamfo yi na das Yensu ya da wase hello hello ma yentie o. my good afternoon Pastor ya family me kasa fi sebuo yo yentie o. ma ya mi no ni ma power ye yo dia mi tio me tio da conformity na ma ya mi sura na ye ke strong ke ye
As it's all my foot one Katanka, young Yaba. The super cast, ma. Yes, it's I for the set, let me be good. For the set, yes, you say yes, I bet my some amount of phone I can say the ethical. That's you need to get at one for business being tired. What to do? You are busy, you may straw, ma'am. I may out that say. Yeah, that's it. I say pinky be na black be them. One shep pants. No more Johnson now, woman a shawum. Johnson don't so bed no more. To can. A chess be. One in it in a camera. No tuba. No two. And was there something I baby? I said, I say, Senny Padas and it's a bit of my Solomon shed Rossi. And I'm a num. And I said, Major Paddy, 2 cents. Eddie William Crawford. Hey, moo ye near mo. Say, crown me by a special fear. A man, I should just one shed Rossi. Ya grace matters and American. Hele, my baby. Hele, ya be mo call. Case number 1. Kwaku Boatsing. Kumasi Buyakwa. Or a complainant, one open quad, confobading. Agent Toba. One also called the apeja. Kwa! The Bagata Clanton. Yakatan any my. Kwaku say. Ya no man, so cry your Bible crab before Cosia. Shanap Casaprecuni would be up a day. And I come abemudi, Bodu and a bebem. No one man at Casapreco. A woody uda. A pacho pija. Bodi, I am make a kubuating. Micrabodia. We crashing up. That's the mammy became. Trodo Minitro Nanano Mwame Kwaku Young Queen. Or bye. Mammy, Uncle Hona, Menko Pem one flew. It's one among or requesting every or requesting and P. Giant One by Bessiano, Begin and Joe Bra. Don't make an upon Mucrajaji. Sakumba, Wamajin and Chi. I don't know by Bessia Beggy. Now, Cosabi convoy a pin Mucromojan and Chi. Casse. Eja ska me penti ska so ni me ho ko bo bo sian de be ye o man podia se me fan ko 2 weeks time ska beba podia o de ya de ma me de ko tu me wo group o si 2 weeks time ska beba Ready now go po profodi nkwase ase ya me nu kure 2 weeks ni so yin ska buy the ska na buy na enrich amount na me ko bo bo sian no de ko to we no yes wa ko bo ka bi sei sa eti na ekafo no retwe me onso hye me say scan e bedi nkan aba no me fa me da nananom ase ena mo fo so eka me di omo so oje eti me di scan ko tua wa fa nkoma no ena ni 2 weeks time dey sa ba ya ena me say kana hunsu no nti no me say dey no ano sa akoye na odi podua no mama no ka che me say mama no oba obu ni nsa enhiem eja ska ba emlanti ye ni niska kakra kae no ye di pie bia ye pie timbe no makam kakra no manum di ena oba me ni pie so anum bi ni ne ba ye bidi nhiem nti ade chi ya mani ba mo na se emuja wo mbe ma ho timuza ga ne so se obu ni nsa aten so na se ade na sei ena mfrɛ na ka chensa na ade se ne ma ye na memfum so na emum fachem na fa yempe kwa wo frɛ fa so a ye be na meda na no ma se frɛ na e di matem obey fa chai
no kan de and have friend crowd on fa na de ti kura me de ba and say nansen me da me nda adai obeda no hospital da na ikuta yutuo nipa mienu we san ha no we san ha nansen me kata me tutu so na me twatro mi ntimi na na sama mi wonye wo hwe won wa ye de ama na wo ani hihye so enti em wana me perfume wo se won ne be kasa na wa suma inde che wa mame na se bi fufuro ho ametima ya maye me ko pa comfort chew se me frɛ na antimi nya ofa so na odidi matem de enti no odi atem no se mfomso na me ye na kan se mfomso nde aba mpanifo so ba nigu na so a we woni mu ben so a wo begudi atete hu de ene no so ye pa ene wa akwai wa busia pen na wu frɛ no no nkɔ hɔ Bible say nyansa fiti ase ne ewu asuro mo de amote mu nsuro hwe mnante amaba won so ba besia waju na ntwa wie efa ene wo kamera yo wo dan so a wonyini se wa wadwen me ba so de we de nyame amadwen tu yusu se bi ono wa yo bibi ana ba chan yusu se podua no de ma me no te se podua ne we e wo ho fana de yakoma ne na me frɛ na nko fa apeja ho na da woni maso yeso na ko so ne so ma nkoto no mako omplem ni nyina me nkoto no na fatu we dawi wo to wa nyeyi bani fosu fa ko ekira bo ano e ho an yesan won de ma me to won wo se me de hye ne nsem Sompa Nkomo ye nya ye bi hu nsem ti maame no pa no bra kwaku o se ne haw pa ne sen konfu bei o se me de na no ma bo ade bre wo na fa komande na ade se bibia so se ya ma aho chan first de ne wo me wo mu na me de ko ye no kra de se aye times 2 o tsero e kam na na we di okoye ye ne ya na wan koye ne ye ba trase na mo me hwese ye frɛ ne ye benyana na ohu mobo ne sa de agere o kwasore ye pe sofu bi de ne o ma no na wo bo deliverance eno mo mbeboa e chamfo ba na si my gari nwale na kesi ni ye kesi anodi o no mama we ante de kranka o mo wa baby ani so okoro abewura di awie yo ene ya de antia free Dr. Ba aso ye ne de ama yahwefo ene atiefo nyina ye tie futu sem ye di bi tu ye hufoi na afi de ye sa ka che on se wo betimi atie de ye kan se de be ya yade enim akwala yade enim pani yade enim ohiani yade enim sikani yade enim odefo yade timi ye wo bi o wasase su bia ana hunu se wonya be di asase su de wo ye dian wo didi nom na de ye dian wo be yare ne no ana sisi a Dr. Bansi ye meka nche ye tiefo pa yahwefo pa adani dan nyina munye gidie de pa Dr. Ban se yade ye wa osrew fabra Dr. Ban ho enko gina baabi mfa wo penkoto nuro enkonom na di asem ebebre wo daachi bi enti je Dr. Ban number ye didi djuma no emre ya me ni wudi nkomo yi frɛ number no na fe kire de hawo kan de hawo ye yade kire Dr. Ban na fe ye mu amfo wani kire wo na hunu se abibiduro ne ayaresa de se hu de wonim sa ewo ho adura wonche na wo yade afiri wo mu na nso wanya ofa hodie enye aduro bebra wonom ko yem na kire se wo yade na ekɔ gise wunya yade kro no eho aduro eno na Dr. Ban ebo dawro bo nka ya kire se ye ne ekuta sa aduro no ye ne ekuta sa ahaban no ye ne ekuta de tro no oba de ne kan entifo ani kire ho na bra ne ehwo ema yade emfiri wo so ye number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 3482 0244 08 3482 me pacho Dr. Ba ewo kumase atonsu agogo aban hospital na wa atonsu agogo na chi ana Dr. Ba ewo enkran ye was Painters Road 80 junction ho ehon so be hu Dr. Ba ho enne awiai die me ni wudi nkomo aka che on se obia nyankopon bo ne ba awiase bi owo na adom akyede na ye kwa adom akyede na egu ahodo bebre na Dr. Ba
ɛdeɛ ne sɛ woyaleɛ ne yɛde ahaban abibiduro a broni aduro nka ho ɛde sa wo yadeɛ ɛno ne Dr. Baa na adom akyɛdeɛ na adom akyɛdeɛ ne kɛse paa ne sɛ obi a wɔwɔ dompe ɛne nkasɛɛ mu yadeɛ no ɔno ana Dr. Baa ɛto ne nsa frɛ ne ntɛntɛm koraa sɛ ɔmmra na afei die Nyankopɔn de adom no sɛ nemmerɛ yi mu a yɛte wɔ deɛ wawo dompe mu bɛyɛ twitwitwitwi wawo nkasɛɛ mu bɛyɛ wo ya no ɛyɛ hɔ ana ade ba a wobɛba bɛnya wahotɔ ɛne wo fa ahodie enti na awia yi mesɛ me maame me papa me nua maa no a wotie me ebia na wo ba bi wo nua bi wanya nkwanhyia da bia ka kyerɛw sɛ obi nya nkwanhyia a na ne kasa ana ne ho baabi ka na yɛ dumpa baabi baako a wɔsɛ wodi nka ama ne ba wani so ɔba wadwene mu di wani kyerɛ wɔ ɛyɛ baa Herbal hospital ɛdeɛ bɛnti na me kasa sɛ obi a ne dompa mu bebuo no sɛ wantu Amerika ntu anamon anya ne ntem amfa amra Dr. Baa hɔ a sɛ woma dompe no edi bosome nwɔtwe ekɔ afia na dompe na no awu odi abibiduro to so a ɛntoa enti na afei ɛdɛm die na wo kodie sɛ yɛ won sa a wontimi mfa nya bibia biem ɛyɛ wonan a wontimi mfa nante ɛno na Dr. Baa se yɛn kan kyerɛ wo sɛ ɔmpɛsɛ nipa dasani bɛbrɛ abra ɔno ana akɔpɛ brɛ na ma ne ho ɛno nti wɔka kyerɛ wo sɛ wo kasa na wo dompe mu bu atu anamon wo ba baabi a kasa na buo bia no yɛn yɛdimi de kasa to wɔ sɛte kasa ɛma haban kɔtoa dompe abra dadeɛ bi ɛnka ho hyɛ ne nso yɛnyɛ operation wɔ hɔ enti sɛ wo kasa na ɛnyɛ dwirigu na wotimi boaboa kasa na no di ba Dr. Baa hɔ a yɛn ni baabi a dompe ne kasa bia betimi awura kɔsi so a ɛbɛyɛ pɛ ama wɔn so wo kasa na to yie enti na awia yi deɛ meka kyɔn sɛ ebia na wonya nkwanhyia ɛdan mu afuo mu kitchen ejare baabi biara wo nkwanhyia bi pire ɛbɛka kasa no fabra Dr. Baa obi deɛ kasa ni mu na on deɛ afirichi adeɛ baako a ɛya paa no wobɛhu sɛ ne nan na chim ama afei deɛ na ahono wobɛhu sɛ ne nsa na kɔ amu enso na ahono ɛno nyina wode ba Dr. Baa hɔ a yɛwɔ ahaba bi ɛde ka wɔn nsa no ɛfa so kakra bia wobɛhu sɛ deɛ ahono no na ɛyɛ ɔyɛ nyina no at once na aba fam na afei wo ho ato we ɛnyɛ magic ɛnyɛ nkonya wo ɛyɛ ahaban kan a Dr. Baa anim yɛ nti na yɛyɛ saa enti sɛ nya ahaban a no ɔhye ɛnyɛ nwanwa anka obi dompe mu bu a ɛdeɛ ne wɔ mu anka wɔ sɛ ahaban kyerɛ sɛ Nyankopɔn ɛde no ɔma pahyɛ ahaban mu nanso bebree ni mu tinti ama nnɛ azaa adɔso Dr. Baa se wo dompe mu abu a fabra hɔ na yɛhwɛ wo deɛ meka obi ɔbɛka Dr. Baa no wokɔ asika ɔbɛgye wɔ maame sɛ wodi ohia ne adwendwene ne nsɛm ka akyi ɛne nkurɔfoɔ akyi a wobɛdi dɛm abrabɔ na awie no ɛbɛyɛ kakɛse ama wo Dr. Baa nyi sika ɛboro so kyɛɛ soɔ daabi ɔse wo nan mu na abu ne wo nsɛm na abu no woba a yɛtoa a biribi kakra bi a wode bɛba no na afei yɛhwɛ wo ama wo nso ho atɔ afei ɛnam ne wo di nkɔmmɔ afa nipadua wɔ akyi kasɛɛ ho da bia meka kyerɛ sɛ akyi kasɛɛ no ɛyɛ yadeɛ bi ɛba wɔ akyi anaa wonya nkwanhyia no ba a ebetimi ama waka fam abubu agu a wontimi nsɔre nanteɛ enti obi wɔ nya ha wɔ spinal cord no mu a no aka fam Dr. Baa se waka fam o nante wakyea wachim umu akoa etutu anadwobra wontimi na ne nyina ne sa wodi wani bɛkyerɛ hɔ ne yɛ wɔ ahaban yɛ de bɛtoto wachi ne so spinal cord no kasa ne bia fratena bi so no kasa ne mu awewe no kasa ne mu abiebie ne nyina no Dr. Baa haban ɛbɛkɔ akɔyɛ ne yie enti mene tie bi wobɛhu sɛ wachi kasa yɛ wo spinal cord no anka wo yɛ wo hwie nye ye wo de anante akina brɛ no na Dr. Baa hwɛ fisa Dr. Baa se de yɛ na ma ne yam hyehye ne sɛ yɛbɛka kyɛ nipa nso onkoyɛ operation ba ɔmfa ne nsa hyɛ nkrata ase ɔkɔ a yɛka kyɛ sɛ krata wo yɛ 50-50 ɛwobɛtumi ayɛye anaasɛ ɛnyɛye anyɛye a wontimi nkyɛ no ɛyɛye a no ada nyame ase ɛno na Dr. Baa se wɔpɛ so oyi ne nyinaa firi no ɔka kyɛ wo sɛ wachi kasa na ɛyɛ wo ya no yɛdeɛ yɛwɔ ahaban yɛyɛ 100% a womfa nsa nhyɛ nkrata bi ase nanso ahaban no bɛtumi akɔyɛ wachi kasa no ho adwuma ama wo spinal cord no yale ɛwom nyinaa afiri mu enti obi a ɔha ɛwɔ n'akyi kasa mu sɛ bia bia obubu agu fie koraa na oba Dr. Baa hɔ a Nyankopɔn adaroma yɛde ahaban bɛto so ama anya afa hodie yɛwɔ adansedie bebree ɛwɔ hɔ meka kyɛ wɔ sɛ yɛde abranteɛ bi ɔno ane ne yere ne mafiri America ne baayɛ US mam no ntimi nya no hwee n'akyi kasa enti aborɔfo no akɔm a nyɛye na ɔsɛmate Dr. Baa nka enti metwa printeke na mema nyinaa ba bɛhwɛ Ghana na afei makɔam yɛde abibidura yɛ nyame adaroma abranteɛ firi Dr. Baa hɔ akɔ no
na na chikasa no ntimi nantimi ntransie ni nyina no nyankopɔn da mo ofiri akora no no etwika ene de kɔ ni nyina kyerɛ sɛ yɛde ahaban asa ne yadeɛ ama de akwasi broni antimi anya no Dr. Ba de ahaban awie no bosome pɛ ama nipa na nya no fa ahodi a ɔkɔ US bam enti sɛ bia wote Ghana ha de bia meka kyerɛ sɛ adeɛ yɛ me ya no sɛ wofa trɔtrɔ na de baba Dr. Ba nanso wotifie kompre ne wo yadeɛ ana machi kase yɛ me ya na tutume na akɔtɔ aduro bi no anom na afa baabi na akɔtɔ aduro na woboa no anya yadeɛ na aduro no na no nso ma yade foforɔ ɛwɔ nipadua no enu nti na Dr. Ba sɛ asotie ɛyɛ sena afɔrebɔ enu titie na fo ani ɛba na bra ne ehwɛwo ɛma wo nso nipadua ɛyɛ spinal cord ɛntɔn afei na me no ka sɛ obi bipi ehuri kɔsoro Dr. Ba sɛ wɔde aduro ba aduro wei de yɛ frɛ no tatahwe obi a ne pressure pa yɛsɛ pressure wei de ne nam 200 achi kyɛsɛ ntimi mɛda yie da no Dr. Ba sɛ oba yɛ mo bibiduro ha ba ni bia nyankopɔn da woma pipi no ba bi ɛwɔ bia no na nsa so de ɛbɛba bɛda yi ama wɔn so wɔsum adwon na nkɔfɔ stroke ansa amfa mɛmeto so enti nɛ awia de me ka kyɛw no sɛ fa Dr. Ba no ba ni bia mu ɛyɛ 0244 no 0244 988 004 0244 988 004 ɛno ana wo fra sɛ wo maame bi ne BP ana ne pressure akɔsoro a woba Dr. Ba wa yɛbɛhwɛ no afei yɛka yadeɛ bi te sɛ sugar sikyire yadeɛ a hwɛ da bia meka kyerɛ sɛ obi a wasikyire yadeɛ bia na wie no obetumi anya nkasa mu yadeɛ ɛwɔ hɔ ɛyɛ 100% sɛ wowɔ diabetes a wobɛnya dompe mu ɔhaw ne amaneɛ na nkosi da bɛn na obetumi ama sikyire yadeɛ tumi asɛ nipadua no akɔka wo dompe asa akɔka w'ani ama wo nso ho akyere wɔ Dr. Ba se ni nyina yɛ bibiduro yɛ ahaban na sɛ wogye ne tum hunu sɛ bibiduro tumi adeɛ nyina yɛ de a wo sugar na wo diabetes na atena wo so akyɛ no oba Dr. Ba wa yɛbɛhwɛ wa ma waduro amenu a wɔsɛsɛ gu bag mu nso da bia wo BP no ɛna normal da ɛwɔ soro ayi wo BP no wɔ soro anasa wo diabetes no entimi mɛda normal da bia wɔ soro ɛno na Dr. Ba se wo sugar no fabra nneɛma ne na normal pɛpɛpɛ na afei wo nipadua ho ntɔ afei adwenimu ha wo yɛ de a yɛbɔ so obi bɔdam a meka kyerɛ wɔ sɛ ɔnsɛyi enti na da bia ka kyerɛ mo sɛ adwenimu ha no ɛno nso yɛ yadeɛ enso yekuru ma obi adwene wo kasa ekim ɛyɛ baabi ba kopɔ bo sie de na akɔhyɛ wo na afei yakɔfa kyɛ bi ne ade atwene ne nan aduro nkɔ bibia nkɔ adwene nso na ho aka na ekura betu ne nan na afei nipadua na asɛn Dr. Ba se wo bibi bɔdam ana na adwene ho aka bra ne na bibiduro na nkɔpɛ adwene ne yemra na afei ɔno nso na adwene na asɛn ne nyina emre ye ɛna wiam ne wodi nkɔmɔ a ne yedi nkɔmɔ afa twere yade ho epilepsy twere ɛtwere titi nipa bebre Dr. Ba se bebre yɛse yɛ fie yɛse yɛ sei ɛyɛ honhom Dr. Ba se ontimi nyiyi mu hunu sɛ we na yɛ fie ana we na yɛ abɔnten ɛnu nti bra ne mfa yɛ aduro na yɛdi to twere ase ne ma akɔra no nom panin no nom na so onom na so obetwa bie mu ato abɔnten ama na no apu ahura na kyerɛ sɛ na aduro no ɛnyɛ adwuma yɛ no woto nkyia aka kyerɛ sɛ obi atwere yadeɛ ɛha no bia no ɔmfamra Dr. Ba aso ɛyɛ hɔ na yɛhwɛ no ɛma ne ho ntɔ no enti na wo maame bi wo papa bi wo stroke yadeɛ a fabra Dr. Ba ho na yɛhwɛ wo sɛ bi mpanimfoɔ sɛ asopa wowe ɛnkyɛ asɛm tie deɛ Dr. Ba anim an sɛ wobɛfrɛ yɛ number no na yadeɛ yɛ bɔɔ so deɛ yɛ amɔ so no wobɛfrɛ yɛ ne amo aba na wo nso abɛgye wa yaresa ama wanya wo fa hodie ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 3482 0244 08 3482 me pacho Dr. Ba ewo Kumase atonso ago Aban hospital nechi ana wutwam konkran so a ye was Painters Road 18 Junction mesrew for ayade nyina na awie ya me no akase bedan Dr. Ba yenso yemfa ya Herbal konkron no entu yade ni nyina asema na wuwie a tie nipa bebre ni je ho mpa tie no eye ba so mama yankopon onhira mo pa so janfo ba ai aban kasa otina kasa bebuom Dr. Dawood nso ni nua adafom ya kwasi adawo ya doa ama no seshi ti baby a doctor wo bia ya moni abusua ni nyina kafra be kremufo ayi ede amano ya yenti birthday sin free way
Mr. Kennedy Echampon Boache Odina Woda na ewe no esre osu nhira nkwatenten ayu nyame nyini fradu mu kwadu ena Dr. Amuzu Edina Woda the Penis doctor esimu ejinam na Odina Woda ti esre nyame nhira ede mapeni pay so nyame nkoso nhira no Bernard Akosa Api Akosa Miami nua be ma kwa me apia na nimu huhu no ne bani na said ye minua ne hunye fa ne ma ho fefefe enkura ne se o ma me kuku a enti ye ne Odina Woda ye sre osu nhira Bernard kwatente ya ye twa ma na mfa ma minua na nimu humpa so ne manyina ho fefefe mi nhira no ene Akosa nso Edina Woda kama kane na anya so and domantin formlanti chimada asam ketwa yo ozan wove obranti pa bla wasemu emu adino yes kechre say uti wo baby wo dwene wo ho enem nanti etumufu amunti se wo se ukoyi se atetena na west etimi bisa wo ukoye na ya na wankore me ko enye ukoye enye ko so abfe kura na ne majibo ajinsem nka abi je wanya konfu ba be penema ene na yenti ono so nu masem nye sa de agire eto nsafrem na adwada oni abranti be transi ne be bomku wanya ya su shefa de muya enyanto na adwada no bre yimfa ne bodua ne mra na maame ne mra ne fra de ma asemi o maame ju bodua na de kura wate agu ne su won san na so medwe mra me se champon so mra bije na bije waka chance ne be kasa oh mpeke so maame enne emrantia ya wo mo aba wo se wo mo bochenku a na ade poti bi ekoso wo mo brem afutu papa ne afutu bone ene akwankyere bone nyina na wo mo fa ho adwene ebi na to abranti sebe what hello me pa cho konfo ba eje togbani mba chanwane kate me pa cho from Oheneni kasa free Sompa TV so ate sem ha eye wo pa cho na nai ma so ho e bo dia abranti bi dia asema beda ye se wo ba ho ma wo ye ne mama ne so obenya sika wo ma ne bodua ne ade de di kan no ka se sika ne ba on family nananom na ono wan fama kwasi asema wadi no ena de toso wo ka che ne so nhwe no ne wo ba wa chima na wakonom sabo ekodibi to se free wono ne ma de se sa ho kira wo mu no echei ofre wa wo mfa ada be fanso no wadidi na tem ko pese wo ba no wadi bodua ne brewo waba so esum prenu wa meto na nasema ablante yi kan no kura bi wom yo ono na so de kwa na so de afanko no kura wom no pese de ada no kura bi wasem no mu bisa no kura wom a eso ana wakoya na so de me pa cho no kura be na eso ka yi ma me obu amamle na so no de so aka wo so no oba wachima akoda oba ho kai na no kura wo ma eso ka chi as no kura no wo be kan asenko kan tin wada woro ma asenko ni wa kan chire ne eti se wo sa wo so opese wo du bodu ya bre wo na ho chire na asenko no wa kan no kura chire ne na me hu ye na wo bisa no na abusa o ka say o ka me nya me hwe ena bodua no
ye bedan ye de wade amam Me bibisa no ni ewo mu no ka tell me so onye hwe wose won hwe konfo so onye hwe wo bodua no da ben ye de wade bebre wo bodi ani de sa ma ye ho amamre de amane tie ne dia nti na chese bodua no ye ne japade sa na na mpacho me to me sa frojo ada betimi aba Debbie mesra wada uruma pesa wo babrante ni unie na ye hu de beka TV su de mi ma o sa ni ye aduma na che pa TV su na ni bodua no so ni abre so de be ma wi bodi ani de ono na ya ho amana bi ni din ya le bia nti ni di enye bi oso da osusu da e boni osusu se wa ye bibia tia no o menya hwe tia no na so odin yo ye da se yo se champ problem we ifu na ni abi so for me na me kan me say na wo hu say emrante abochinku a na wo mu edwin nsem e fatane nsem wo ehia ene nsem hu bi hu na no mo bopo ena won be gye adwenche firi wo mawofo no wo mo namfunu na wo mo gye adwenche firi wo sabi wo pesika wo mo na wo no wo kasa na wo mo usika wo ko okonfo ho no mo okonfo ene wa ye nhyehyeye bibia kama wo say the first kana ya wo benya no fa be dance ena mrante ya du frupe a chese wo mo take things for granted won wa ye nhyehyeye wo die no na wo dwene ho a che wo no ne die no enti won ko dance na nanom so die so fa me kwapo ye mo ho se wo mo hwe ne sa anwura akuro man ke ye hwe na hwe wo nyense ko tie yanka wo ka sei enu nti no instead say obeya asede dia hwe mo ni onyam no ho na wo ko ebi obi na do ko ye wo mom no wo so wo ni so fa me na ne ehi wo mu kura akomfo echire ni abosom echire eni se won wa ya ade ama wo no wo ji wani asa echiwade na ya wo mpe no bodua na ya wa ya ma wo no wa kachi de eneneme bi aguso ene wode ama wo bodua na chiwade nyina wa akoye what sort of person are you enu ti no one person wo mo kire ne se wo mu otu me kire ntina no mo de wo mani ehwe no enu ti so fa me ne me pese me ma ne ti ase nyina ne se enano ya wo ne ga ne da ye no so fa me nyasa ga ne sheda na so no wo sheda eye hyehyeye ye wo busumfie ene on pese wo mo kire no ene o mo ye ne sade no ye de ne ye nkoda o no ba bia ye fifira ye ba ne esem no me nim niam so fa me bibia ni wo aso me sew so fa me wudi asem anim ye yie bodua na asem no eni animu efiri se wo mo nyine na anye ne kira na de ene wo mu ade ne ye bienu wo besom nyankopon ana wo be ko na nanom ho no tietia enti se no ni onyankopon tumi so tie tumi bia enti ho no betimi ayesa de na ma no bodua ne de unforget kra na mom next time no as so you grateful so who say obi your papa wo so be tia ne ka e wo kwan papa so nya ne wo ye no and na for de ani de ene de wa ko ensoyem no so for mami da ani de obe swan che say punishment so mami a punishment obe swan until say ye benya also fu bi kase awo powers osum nyankopon yi a obi to konfo no ansa na sade ne fro konfo ne de ade na waka nchewe no oya ho hwia enye yi tina waka cho sa no ma oya ho hwia so from enye yi because was silly what the code atoso enu ntino chese okọ asori emo sofo e deliver because yankopon tumi no eso che konfo ne anya sade a no keke de wo di agro ade na baba se obi ayi ade ama wo na wo ho na wo so ope na wo nkonkwa ye na ye na wo so ntwi akra man because obi se ka twi akra man o enka kwanta na se na ka che nkrofo ne ska na oba me kwa ha na che so twi akra wanye bibia to so wo pane so next time when you come out of it you will learn sense so mama that's it yo papa transe na mama transe na yenkomra na abram pamle na de aye ne de edru danger papa bodu ya ne de em se wo be fa wade wonfa ba konfo ba oba na nitrimo odensa yo mama yenkoy me da se mama ahwefo ene etiefo nyina sompa yedamase ye mo bibia ha mo akwa aba
eba educhwa Herbal Industries aseye sene yawa de bia ebowrem na yede apomden ensem ebrewo no ene nso so boafo no wasan yadom e de akyeye enu nti me baaye na me bisa se wapom etisɛn medafo yade de eye o ye kwa wonkobie ne kyese kasa bebrebe ni nyina no efan ya na yade enti educhwafo yenso yebowrem seya na nyankopon adom nupa nyame enam ye maame so ede eba adwama so mfie aduanan ne akire no eba ne abekire diem kama na ye de akire mo amutie yen na mudi adure ho adanse ama no nefo nyankopon enhyira mo pa ese nyina ye te Ghana na nso so ye temonka ese Germany for UK for Canada for Spain for enche ye de delivery ne beduru ho no pa ye bema obi a ukosi ne so a edutwa capsules no mo no mo tesese muti wona mu ayamutim obi wo no mo te Ghana ha wan wura dan hane no wo ko ni se wo ko restaurant bi a mo ne ketua bi ni asese wura ye boa mo na nso ye mo se ye ha wo mo ene aboa wo mpa ene woni edutwa bites ana capsules no mo ye no won tijai kra na mema ne bi nso hu na ma ne sanse ya na kem na me adom ye de chese ye nupa ne bi ko ho no mo no aboa wo nyina nti nyankopon hyira mo nyina sɛ mo ne yɛdu 19 mfie aduanan ne akyire nie ye nipa de ɛda na yɛbɛfom nanso so no wonfom yɛnso yɛnfom yɛ ni so asetena pa mo ne yɛte enti yɛatena se na de yɛka nyina ne sɛ ɛdu 20 yɛ ba yɛda so bɔ ho dawuro sɛ wo yɛ ɔba anom bi wo yɛ bɛma anom bi wo yɛ obi a wo buru mfie dumienu ɛkwa ɛdu 20 aduro yɛ bibiduro krogen ɛyɛ bitters natural bitters bibia di adanse sɛ se wo bia aduro no so a enka wo te kyerɛ sɛ yɛmfa nneɛma bia wrewre mu a ebeyin ka aduro no ɛbɛsesa aduro no sent bia wonom capsules na wohu wonom bitters no so a nsuo no so a wohu no enti dia wo pɛ no bo modern age na nom na fama yɛn ayamtim ɛya first ne de yɛhu sɛ obi yamtim a ɛsɛ wokɔ public toilet nti ɛsɛ kura 1 Ghana cedi enti sɛ wankɔ bi 3 days and 3 cities na ho atɔ no na yɛnim sɛ kɔfa yadeɛ bebre ɛde bre ɛnasua hu no ne nyinaa nkɔfoɔ ka meme ka obi ka yɛ nyinaa yɛsua no na yɛsua deɛ frim sɛ bɛrima kora sɛ ɛne kwan sɛ woyam tim bebre ɔbaa na fa afura na me hyehyɛm saa na nyankopɔn na nyansɛm wayɛ no ɛno kora no duru baabi a wokɔ a midwife ana wo doctor wo hwɛ wo no busa wotimi gya na kyɛ sɛ wo sɛ duru baabi kora nyɛ sɛ esizi kora ɛwɔ sɛ wokɔbie na wo a wonyem bɛrima nanso na wo twi ne wonya wo nan na wo susu sɛ wobɛtimi akɔ bɛrima wo bɛrima bɛtimi agyina so sɛ bɛrima biem daabi ɛne ne kwan sɛ bɛrima nso wokɔ sɛ wokɔgya wo nan a mesɛ wokyim bebree ɛmmoa ne nyinaa no agya doctorfoɔ mpanimfoɔ wɔsua deɛ kɔ wɔ n'anim ne nyinaa wɔn ba wɔn bɛkyerɛ yɛn yɛn nso deɛ yɛsua yɛn nso yɛhunu na yɛn nso yɛkenkan bie ne yɛba ne yɛabɛka bi akyerɛw yɛnka biribi antu akoma nyɛ sɛ ebi yɛpɛ sɛ wɔnom ɛdutwa bi tɛsɛ nko anti ebi a na wo ankasa kora wo aduro wo natural way bi a obi wɔ wɔnom otimi sɔre anopa ɛfa mango ɔfa ebi a pineapple ɔfɛfɛ fruit no bebree no wa blend na wa nom sɛbe obetimi agya ne na ne nyinaa ɛyɛ na wo na bi a na wo ni saa time no sɛ mtuwe minya saa time no na emum aduro ɛyɛ natural ya maame ɛnam ɔbɔ adeɛ nsa no de abɛdwa so a wɔsi yi capsules ne mienu pɛ anopa ne boɔ nyɛ de wonom du wonya akokɔ bia na ɔde ato wanum na wo na wo korɔ no wo de ɔwɔ adagye na wo bɛyɛ a yɛ anayɛ ɛwɔ sɛ wogya wo nan ɛba abɔnten na wo didi a sɛ yɛdwa aduane no a yɛdwa bankyea ne hono no yɛ ne yɛtugu yɛnkase yɛabɔ ka akɔtɔ enti yɛ no afra wotimi dwa tugu di a sɛ wodidi na sɛ ɔde sɛ deɛ ba abɔnten na ama ɛno nso kɔfa wo hawo ɛde brɛw ɛno na duru baabi a na ama wo ti ɔya no ɛno na duru baabi a na atensan bi na de agu so ɛno na duru baabi a na wodware a na wo kekaw san sɛ adeɛ bi a wɔ inside the wɔsɛ ba abɔnten no enya access entimi ma ayɛ bawe na ayɛ fin ɛna gyina wo nipadua no ɛde twon bitters ana sɛ ne capsules no abɛdom yankasa ama mmaa bi ho atɔ yɛ koraa ɛnka no na kyɛ sɛ hwɛ wuduru ɔbaa bi dan bi akyi paa bena wɔbɔ na ne dan ne aba ebia yɛ me papa deɛ ma ɛde twon a me hu na me ne nante agye o bɛɛ 15 years ni akyɛ because at secondary school time na me maame ko share adure no toba no se me do bekwa akoma maame no no ahwo o maame adure kakra you say me no me madam fo bia no won mo onum ani da na da bi me ntina ho masa o hawo ne yawo na yen ye fa mu sa time no se wotimi da ho no school 3 days unko class na akopɛ de wani na wo hin na wo de kosua de e bia na wo hwɛ me saa bre ya wo ba bia start e bu ne nsa wadam fo bi ba wo nua bi wada onwonko bi bia oni kura ne netifie waso na ya se denden de ka che ne say wo hwɛ sompa
nkomo ena na Adazoa say yenum edutwa bites anasa ne capsules no na emwaye edu papa ebeboa mo wayase na awi udindindi ni nyina na wayase na awi woni nyina achi na epia moja fi no kura ba ankanya ya moja no a emma ena no so a awi wo wobɛsɛbe wokɔkɔ akɔhwɛ sɛ wokɔ akɔsesa ho sɛ sɛ de esi bɛidie ɛnsɛ da bere ya wo kora nso wonyem mesɛ wobɛkɔ na ketua bi moja so fi entimi ma yenom edutwa bites anasa ne capsules enenura yenom enuane a yedie nsu a yenom ni nyina da ne eduro nko a mikoko tonto osisem de baba yestu nto osimi amitum sa abre mikotwe mamu say green medofo matis ka koto 20 cedi meden mehwiagu medi ni saa mi wie beden na me mensis no aba etiduru ba bia yenom abibiduro obo ade nsa no eno a na kitakita ye nananom bia na meme nana 89 years oda so te ase nikoto de na eha no de na nso obekọ no anya hwe kura na yedan atifu a obehu abrewa na ote akonya so na odo ahode ne wo ho na nso duru ba bia nipa ye nyini kwa ye ne mu die so obese wunyini na wapom eyedina pa bibiduro ne nyina ne se yesua no no hyedudo ne bi ede ma ye obenum bia nsa usukura obenum enne eni ho odi abofra no de ma na maame no kura wo se wakọ na esen o etitani o lecturer enti ono abibiduro no wonye onyema onsa enti wonamu sa bede na ne ba wa wakoma na bibiduro me se wani de ni ahobrasem ese nuane na ye de ne de ya mfa herbs na nka ho a emwa ye eno a na de akoma ya de eyade akese akwara keto ayawo no ni nyina ekofa breye ya nka ntu akoma edutwa bitese na capsules no ewo mu se aduro no num a emu onno no kakra de nanso emma no enhaw bebre operation ya pass aduro anwu no sa wonyam na yese num aduro na wo se enno no enti wonnom nti da atwe empire wo no eno eye wa decision enti yenum abibiduro na enti menya ye ho adwuma na da atwe bia ye nyina ya pomotimi ayeden bra obi anyini ne ho fefefe wutimi sese maami wan wo hu adutwa a ne ho ofe keke maami iko mfi aduoson enso hwe ne nipadua ne kala kita na wan hwe aka se 40 ni 50 for ne nam ho ni nyina ye abibiduro ya me dofo bomode na pebi na nom ope capsules na je ope bites no so age na nom na wonto be me boa ma otadua mu ye de ne sanse ugya wonan no pa eyi flames amama ni ade eyi sisie mu ni ade nyina ye number no enegu television nanim no bomode na frɛ mo amutie radio no 0599 415191 0599 415199 obomode na sa ofra ya maame ebeje oso na enkomo bia ohobia wani wadi afe edutwa malames no so eye malaria duro papa wako hospital awie metika mu ba obi amwa no ho na mebisa nsa maame Adazoa me ko tafuji na mebe na wako yesi dia oso me ko malaria ya ne typhoid ya se wo mo mpo a na me se wo mo boa na wako ye de wo se wo mo boa dia ene na kwaje edutwa malames na me so me de media ma no kwaje bi nanom na emfa so papa mre wo se menum nyina ya menno no ya mo waduane kama ye nya gabiz bi atiti bi edu because yenum ye de yade bia ne wonti de obenya bia no ho tenko a wutimi de wokọ ye padua nkwan ene ya si wo mu ne mu tuo ne abenkwan nanso wo pia si nchen yade eya koje edutwa mala mesibi nanom na emfa apomuden emro ade beche no wate esise kinken afa memma no asebe mo kompa so na ada ne kasa tenten ne ma abo ne ade no apobo na doso empuatwa anya apobo empuatwa no ena ne akire na mensen na obayi kabi na be me kabi be hu ana jese ada ne ntokwa ebi won so anya ntokwa bia nanso na kasa na eba na ekofa nsam aba ne nyina ne se be ma waye mmere na wutimi nka nkira wo yere no oba na one ne tie nim se wo fa na chi tina odura nwura wo ba no abetoto apapa so no menu ya ba e kan wakoma to yem na kwaje mon capo capsules na fama wukunu na wononom enu na ebe yin sisimu ntini ne mu adwuma emre bi atwam bi school time anase ni aging time na wonyine no ebi kura na wonya ma asem but na swimming no opepa ode na opekisi nya ses asem onya me na we yakoda me we yakoda sa ye di nsuo magoro ni nyina atimi kofa enam yade ne etimi nya especially gonorrhea ne chlamydia no ni nyina etimi eba enti se wan hwe antwiti na ekwa animu a ekofa sa o ha we se nyina ba fe beduru ba bi no na be masemu yi ebo a emmo man couple capsules no
ɛna ɛboa yɛdi akadinamu na nnɛ yɛayɛ ne cases nti no me say baabi a yɛtumi ɛde kɔ ama no ne nyinaa enti wo deɛ wofrɛ mama a wɔse mama meyɛ ha na mewɔ me nso mɛda ne mɛnya bie na matɔn Ghanafoɔ wɔ ha Nigeriafoɔ nom ko aborɔfo kora tu agu so a yɛnom nti mesrɛ w'ani deɛ ni awobrasɛm woto ɔman Ghana mu na wɔ bɛrima na wawotumi sɛ watopatoɔ nyɛ fɛ w'ani gyeɛ wɔ mpa so no ma ɔbaa n'ani ni ɛno deɛ ɛyɛ mmarima nko a ɛyɛ mmarima nko a ɛna ɛnom nti maa no yɛntɔma yɛadɔfoɔ nom birthday no yɛnya deɛ keka ka ho dɛdɛɛdɛ yɛakye kosua akye paano ne adeɛ no deɛ baako no koraa mofrɛ ne sɛ no na kyerɛ sɛ moayɛ no kakrakaa na yɛde akɔ akɔtoɔ odi wi adeɛ na obenya perman couple capsules no nafa ema no ebra enche na me sɔre no kai sɛ number no ɛna da television no so ne nyinaa ne sɛ wone maame ne bɛbɔ nkɔmɔ yie no aka kyerɛ ne sɛ na me hwɛ Sompa Nkomo na adwo ɛka kyerɛ me sɛ na nsɛ me tie yɛ me yɛ ne betimi ayɛ kooko ma yɛ mutim na me ntimi nya me nan me mesesɛ ɛkɔ atwe ba ɛhɛ nyina eduru ba bia na mani eduru ba bia me ti pai me kyɛ sɛ ne nyinaa no kooko etimi de ba obi kura nim sɛ kɛseɛ bebrebe a ɔyɛ ɔsɔre a ew ne nyinaa no kooko etimi de ba ɛna obi mpo nso nim da sɛ kooko etimi ma ne nisi an kooko etimi ma wɔ nisi one day pɛ ɔbɛsɔre kasa ne ma wo a wonto nyom wo nso a wonte sɛ yɛ maame ɔkasa da ono kura da bia firi dwada kosi fiada ɔkasa ne nsi wo kasa ketewa bia ɔkasa wonye titani nso na wo ne AC ne sɛ wani de ani ahobrasɛm sɛ edutwe ndro no ɛyɛ nupa yɛ maame ba ya kye sɛ nya nukuredie mu a woda so gyina ne mu die mu a ke bi a wɔne ba yɛ 5 years kwa yɛ nto ɔmo nka bi mu no ka yɛ nte maame nka bi nti de number no na me nsɔre na ne maame ni nkɔmɔ 0599 415191 0599 415191 and afei 0544 174461 madam asidi mu besi aseme se obaye na IBJ nsa momode no mfrɛ nanane maye cause the work can hear the tears nyi ti omomode na madam se agya akwan IBJ mfrɛ no maye on san try no maye na ontumi nkase kora me ma na bodua ne ye ne japade won fade ene sei nana bram problem yo my lady me da sipi nyame enhira Echia nana mese wanyako. Otu for dampra no himane. Na dampra no hime. My lady, nsema ekoso wi ase na mema na aba my lady omo behwe yi a. Omo hwe yi. No kwasem. Omo behwe yi pa omo hwe yi. Na nsemu bi yekoso ame. Abema kama tuntum fefefefe. My lady, san ensem hunu se ye bi. Anu akodi no onde ate afa no so. Aye ne dam. Wa woro no ho na aka no boxer shorts. Yo. Anu okotiri betri sa. Enne sika ni bere. Na maledi sika na wo so pene hihye wo ho. Yo. Untimi nkonkwaji sika wa branch hihye ni ho. Na sabi wadu akoko. Unu akoko adi koko sika. Maledi edi abema ya de awaye no. Maledi onsue nyansa. Onsue nyansa pa. Ebi se sika ye mfa ne kwa. Sika bia ye de che bia ho asem wo ho. Sabi se mina mwo sika na msi mama bia ya adwuma me de hihye ye ma wo. Sabe ya sika na mfiri unsa. Na ubusu wa maledi menyima de. Enye ohia ne beba. Maledi yenka bibi nkyere komfo agweto me ose agweto ba ose. Oso okodi apagya. Maledi yenka bibi nkyere na. Okodi apagya no fine. Wo search ma kwa fan. Maledi yebedi ka bibi a kyere komfo se yebesre no. Adwobreo na nanoma komfo okroma wedie madaro ma branche bodama na wo hiane ye kese a na ese ye kura Sompa Nkomo ye so ya amoa no enti ye besere se mo ne komfo nkasa ebiso mo de asem bi ba na anu bi se komfo sakumba ebem omdo mo ho pa enti ye besere se wo mo ne nkasa kan se na na brampa asem bi boba from Canada. Oh okay. Asofo bi ho asem asa be lande kese pa na me hwa asenka etire badwo but de akeka kono nyame ya dom adwo ada o metu o mo ho ye nua ba no Canada ye be frɛ no na asɛm no o de atodwa na fe ye nyina ye hu de tuam eti om ntam chuku mate ye papa no masofo bi ho asɛm me no me ye sofo nti ya na sofo ho asɛm me won said ye me kan oni pakroti aso nti aso emfa me but when we ya senka
asumdwe beba fi enso sofo no ya kan wa wabɔ no tu openi bi tatrɛtɛnt ɛne ɔbɛforo eti adwoada yenua ba no ɛwɔ Canada yɛbɛfrɛ no na asɛm korɔ no no akyerem ama obi a wiase nyina ate atie bi na afei de wɔm bia ne de ato dwa Nokwasɛm. maladi yɛnka bibi nkyerɛ kɔmfoɔ wadawroma sɛbi asɛm na aba wanya no asɛm na aba me nua bɛma na me wɔfa ase yi ɛwɔ mu sɛ wafom maladi wafom ɔkɔyɛ de ɛno na mebɛka kyerɛ ni wafom nanso no na dawroma wɔhwɛ nananom anim na ɔmomfa nkyɛ no na ɔnya ho bibi ma no nana brampa maladi kɔmfoɔ pɛ sɛ ɔne wotra no bosom ɛno kwasɛm ɛne wakyɛ n'akyi wa yɛme kan ne nyinaa wabu so wɔdi bim wɔdi ade srɛ ne yɛsrɛ nana si yɛbɛsrɛ ne abɛma kama sɛ maladi na sɛ hia no wei wɔtwetwe so ɔbɛba so wɔnwene ho o akwa nya ne sɛ no okura kotokuro abɔ no hweta maladi ɔmfa nkyɛw enti yɛma hia ne ntete n'ani so na ɔne nam ne baabi na abranteɛ tie na tie biem ewiase hwehwima deɛ kɔ sorosoro kwasɛmpani wokɔ ne yɛ yanka bɛba fia nanka wokɔ ne yɛ ya ka bɛba fia bɛka bibi akyerɛ yɛ ɛna kɔ ya hunu sɛ wawuo ani kro etuo san wodim ne kaba me na me fam kwaji tuo me na me fam kwaji tuo edu ba bia munya sika na mu dia mu nipa bia maladi sabrantie wo yi tu asubusu mindu anu oto kan ko mfia nya hwe yenkuo mu ya ba ku sei ɛna on dia sie moja maji se mu pesika sika bia no ahyehyɛ ne ho na nanum se om de kyɛw bombe tro de faye na wo firi senka emeba no ene na ho fefefe no o ma dwunu no mbeba ama no o makoda na nanu ha kyire on de o ma ye wo efiri na krokote bedadi anadu sabe ya adwuma na nanu chade na o mu nche no simple sa se so on de akofa aba ye kan na mu di safo ene na mkroma na mnika de damoto ene kra de me maladi nya nanka se minim se asensire tete ho maladi nya na minim se se biaburu se benya da bodamfo adoso Ghana sa ebinu ma de omu ye tan me kra fa ha uhia nipa mienu ba kwan rasta uhia nipa miensa mienu rasta bebre babu bodam ye de wani tiri ma de tia he hwe wei maladi he me se Sompa Nkomo se kama amwanya nyinam ka bebre bawu ka bebre abodam akokra senka mana na bone dam ka kransa ani na nanka sanyam samrem o samrem mere me sa wo biem kamale hello na konfo ba hello I'm my tongue correct. Hello. Me tongue count. Hello. Na wadaro my dance say one saje so. Yes, na me think adwada no mesrew. Yes, de wo ye ugya ya wo wadaje. Ka me to me safre oni abrante na ye hu asem ne pomasibre. Say see am been penny for na confirm to the ane me akasa enti no adwada no na da tumi de mo kama ko antini ye da se pa ye da se ene na ye hawadwen me so me da ma se pa yo ana na confirm ye mo dodo ye hu maladi nya sakitu he so my friend enti se wo mu a o mu de ayi niam asisi ho hyenhyen yi bi o ka wo se twia me no meji me members we yenye members asem maladi wenye members o we ye waduma dwada ye ko Canada ho ye bewuram zeze bosompo ye twatwa zeze yenko buroni krom so ye buroni krom asem ye nua ba na standby on na de kire ngo be frɛ na de course bia on fa tuanim ansa na okɔ ne Canada ye me say maladi akonfo asem akofa ba na me ka bi eye waduma ene be kire do otimi ye enye wo mu say wo mu de wo gi me members no na ma kire no opinion comfort ni wuram wana abebe fie ho no na be fro se bra abrantie nya nkrofo na di adaze a kire no ana okɔ ho na me na osenka na na de bibi wonani na next time we fie nyansa maladi na me ma ba be yesika ni bre wo mu yesika ni bre we watoka woni ni fra kurasi se mi krom chechiri abetena na maladi mu be bobra
akwa di na sape no atoka mukopia si jasi bande ani ageba no wa mobra onkwasi asem obe pesika jami malady ye mo mati ase malady u de tie mie malady ati won ye malady Dr. Dawood ejo so krapa nini ada fom kwasi ada wo ya doa ewo seshi o se wonum 360 no wonum 360 no na de wantiment no wasa yade a wontumi sa e kwata adwaman ene krono de aka nyina wosa 0241 244012 Dr. Dawood na ekase 3A co capsule eye coco master o se amama ye kwakwa GB ayamutim ebe ye coco nyina every ho ayi sisi yade benya bi o Colinac dan Herbal Misty Apidank 0546 107 107 grow fine ube grow fine me pacho eye ne aye koko eni ye de aye wo brayo mu ha eye grow fine untimi na eye grow fine we de nani ase eye grow fine ayade na ho to ni nyina ye grow fine doctor so moja so ate eye grow fine batran ya wa apese opi abonti eye grow fine digital Herbal center ye ne ye de aba shi aye ka no no so watobi 0244596532 edusana osi madansi ni kokwa to apion kokwa GB kom mami adisa owo nuro edusama la he ebetu malaria ne typhoid no na wo de atwitwi or the diabetes edrota ebetu ni nyina ase 0500110115 Leicester Ghana amwase o amwase ebra ye bedi world hygiene ye kwakwa GB obeboa me achiche bi amani pe hu 24 hours ebebo ho don pa hwere aduonu nan nyina na so so ne we mem etamo a eboa ema ahonindie etumi ye kama eye kama ye frana asomutam anti ni pa chaw ntaba no wo wa e so ne mem bomodi aso obeji eye kama 0501390337 Diamond Scientific Research and Alternative Medicine ye ko yen ye di donor kebab me akwa GB bema wa ye me ebemu wagina mu bema na fon ebeye kama chia na atwiko mu ebeye tenten edru sinanimu a na wo da ye ya bomodi na ko bi GB eto na dro tu adru ubenya bi ko house me pe donor kebab ebemu wagina mu bema adru no 0246727677 bibini tomapla o se dro papa obo ano hwe ebeye afri ho ehwechi ebekọ aduane tomu na wo yam keka wo me pacho kono ko GB 0541337810 e-health solutions Ohema ye ko GB washing powder ye kama Ohema detergent yam ye will bleach ho ye ko antiseptic obi anyi floor bi cleaner ye fa siesie liquid fie soap hand wash ye de ye na kama baby bottle cleaner eno de me huna na bibi ya ye na me ye magic no bomode oko gate Dubai gate 11 ubenya bi ato sada na oko Melcom bebre wo ho the palace ubenya bi woma eye madake ba bia enkran frɛ 0245155966 Kumasi 0540587990 na soje odie ababa we bi se wo pedan ewo buaban asokore mampon Kenya ase me pa chaw ohia agent 0243 209 009 eye noa na we eye koja chako na ese bidie ne de awuram eye kama ma usini ebe pa se why this ade chensono ma no na wo say procode die titi aduro eno ani koja procode ebetu afiafie ti ade ehuni mu firi suo ni nyina be ko a wo say bi ni wo we bi a wo say bi kojak ye wo kojak regular fluoride toothpaste ye kwa GB ni ye wo kojak sensitive toothpaste ye ko die no su ye wo kojak mouthwash ebe mo onuma 0531069945 ababa we bi nso se wo pedan a ejanan ni adwaye wo mu o pene pankro no ana ehwa wo ti wo hia agent bia wo dwene no ho etu wo bi afre no 0507 804 077 and 0551 167 678 a bishop apemprade afie ne ho ye okura bia ye kwa GB
You was silver, you will gold. You were Astam room. You have an inch. They say a song, and they are what the Yama be big jar 0598585219. Tabita, I sabias from Con, Yadiabro Fudro, and ya be drew. Cabo Mua, Nay, I didn't Janne, Usano Nayo Titi, Obetuasi, Sisiadi, Ebe call, Bememusha, Obetiasi, or your home care, or Bebabe, you are 100 Dabai, upon your wall, Cindy Junction, ye call 0260196219. Kenjen, a yen sucrojin, a debut didn't show ye, Coco GB, Akaline. A woman, ye papa GB, your Brema UGC, a honey a wall, Tafuni Road, young quay, about Rutum Quanta, a good swam so for mamma won't be brave for 191 Absa Ghana. Am I, Mummy, and I am mocho both she account, yeah, quite GB, we only Uyantem Janafu for any chim, go busem near Mousy, 0302 Juma 429150. Young Quaman is supke. Na 0551931931 0548931931 na hello Bapa na mi sure no adwuma pa o ye no question ni Bapa en kan ko enfantini ni abema na o to no ani bre bonni wo ye do wafa okoye no na de onye hwiu na na nye boni bia oye de wo so ye ma no ama ye ntire kwa no Bapa ya tese ke no ye na nanom sei na nanom de ofu mo panche o mbekum nyame wo na nanom wo na ofa na nanom ana ofa ho na akwaji de ope oye ma o je di kan fa se da bra e de foto nya ni pe boni ti bra na afa nko wakodi de to so sa afa nko wakodi wa san ku ti ani ke bi o ba bo mo di ye na wa fun na nanom no mo ye wa o de ko se comfort de onye hwe ba nyame sira no se wa je tum se mande obeba na de bi si ya no etu nko tire de tire nyame kan ho no wadwuma pa ba pa no da so. Hello. Pacha udini baby akasefu. If you're showing a Doris, we can say 50 here. Mama Doris into. Boy, any brain or yellow. Any brain or yellow. In the Juma Bobia pre ordinary say Juma, no joke is content. Conform to cordial channel. The dancing. Hello. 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 Oh, 0551. Hello. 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 One. Hello. Landline small flash. Hello. Hello, I jump at your NTO. Afternoon. Yet you. Hello. Good afternoon. Afternoon, about Paudini, baby, I can say. I try to make a secret info. Your family, baby. You are my auntie. Mama, Brian, or your neighbor. Because Mama, by a demo to toilet. A demo, as one day you can tell. I know that. Can you bring up the house? I'm about that. I'm going to run the gross. I could be a one of that idea. Hello. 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 Pacho DNTO. Afternoon. Hello. One. Hello. Hello, mommy. Good afternoon. Afternoon. Nyame sham pa lejuma pa modi
na me de menya free ankomo mu ne se e wo mse papa no afom na mbom konfo no onhu ne mobo ya hotere na ma nipa tu anamo sabio ento wo a obaka se omo mo fre nyina obi a se papa na ne bre ne bre ahotere ma nipa timi etu anamo bone o yes na konfo no me ye de obeye na papa ne nya na hoto yes na mensia mo why yo yes hello afternoon pacho udin ni baby akase yo yentie bueno oye trente con cubano no está si que como no sé de presidente no so una más no y na barata hello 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 ejam pacho yentie yes good afternoon hello good afternoon afternoon pacho mentie o yes pacho yes Unyaya wo a wutie na nkasa. Hello. Hello. Ayo. Na brand no say. That's my friend. Coco Fata mande. Yo. Kasai. PK infancy high. Hello? Hello? PK. My honey party. Market. You go from Jiname no, you different type of Jiname. Betobi, a pony ya for ya tete so. Yes, our uncle come and be what